السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ozo ni monyamfo se nyamesem kan me kan ya etwa mu no na meguso a meka bibia fa Hazrat Ka'b bin Malik ene sahaba fo bi a wo mo eka ekire e wo Tabuk ekon no emu na enam soma komisheni konkro Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bufu wo mo meka ho asem na efa sa asem we ho no Hazrat Muslih Ma'ud radiyallahu anhu so aka ho asem na wode afutuo ama jamaat amediafo na wose aba hadisi musa ejidifo miensa bi antumi ankosa ekon we bi omu baako ana ne hunchiremu ayetentintin aba hadisi mu no na sa sahabi no ekase Abraham ko komsheni konkro Muhammad sallallahu alaihi wasallam nchen wa bra mete se wa free akontuma ba Medina no mebisa enkofo ho nsɛmfa saase hu se ana obi eka me ho ono so ka tire okon ni mu ana se obi enkan na obisa se na de no mkoka kire komisheni na nkita ho be na komisheni no mudi na omoka kire ne se enkofo ba na omode anu yiye bi abetu komisheni anim na ebi akase komisheni yesro se srempa bo fama ye ni yakopon femfo nche na komisheni srempa bo de amom na sa sahabi we eye Hazrat Ka'b okase ne yemesusu ntimimfa anu ye bi nkoma komisheni muslim se na be ya metwitwa agye me ho afri animtwie ho anan na eno atire me sa bisa sahaba fo ne se na hwan na aba komisheni nche na obobo wo mo bobo nkofo hodo bi ni na omu nyina ye nkofo me nya atwemfo na ohwa eyenkofo mienu pe edin na otia no mo de omunye nyadwemfo na okase omo de o manfa no ye bia meto commission nemum omo age wo mo mfonso etum hanom na ose makoma mu no menya apedi bi se ebeyeden ana mede me ho akoka nyadwemfo no ho se nkameko na mede anu ye bia koto commission ni de twaage me ho no ene adenti ana men kan to ja nkyere commission se mfonso na ba amafa ene ti de commission pe se ode me bia onfa nyame na enam sa adwempo we no ose meje me mfonso otum se mantimi ankokon ebi na we ne kwan Allah otumfo etwitwaje me efri nyaatwemfo ku no ose ko wi ase ne mekoy na komisheni konkro Muhammad sallallahu alaihi wasallam me ka kire no pefe se eye meni bia naso ene makodworo ene nam sa me mantimi ankokon ebi na nya dia me wa anu ye bia me de betre di interment makokon bi na nam so ma komisheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kire ne se ene kopembra nyankopɔ tumfo na nkasa bi bua wasem na ode watemu hu nsem beba no ye betwe ye ho afire wo nchen na sa sahabi we ne friend Ka'b bin Malik na okase sa asem ya komisheni ka kire ne ade ha ye papa efiri se na omo Medina nyina na omo ye nyatwemfo na wonu ma no omo ye nyatwemfo no pono wo mo enti ma nya koduru so omo ne empo bedi nkomo medika ya kasa asemwe a mabo ehun tofa medika ka hun nsem bebra emudo suko e wo so ba atwam na haza muslima wo so aka ho asem sana maka no huzu etu jamaat nsof e wo ho na hazat muslim ma'ud radiyallahu ta'ala anhu se ma hunu wo kaade no se we ya afi apem ahankro ni aduasansia 1936 nim no ka se wo mo aya yetwe wo mo aso wo mo etwe wo maso
na wɔn akɔwura fipamfoɔ na wɔn afie mu ma no kɔba sɛ wɔn no wɔn nim wɔn ma no kɔba sɛ amadiafoɔ bi de awɔwɔ ɛhyɛ wɔn fie na wɔn nte ase sɛ saa awɔwɔ yi nya de wɔntumi aka Nyankopɔn na wɔn ntumi nka Nyankopɔn no so mafo na wɔn ntumi nka khalifa no so na wɔn ɛbɛka wɔn abɔ wɔn ho adwaa no nko a na yɛ de Nyankopɔn adom yɛ ahobanbɔ ɛfiri sɛ Allah otumfoɔ no ɔde yɛbɛto ne ho bambɔ mu na obi bɛrɛ Nyankopɔn bɔ ne ho ban no hɔ na obɛtumi aka na adi ne bɔne na saa awɔwɔ yi enipa bɔnefoɔ ma yɛ awɔwɔ yi wɔn bɛtumi aka nkɔɔfoɔ a wɔn ɛne wɔn ɛbɔ fipa mu nko a saa berɛ no na yɛwɔ basabasayɛ bi a asɔre ne saa no nti na ma Hazrat Muslim awuri kan saa asɛm yi nti ɛkɔwi aseɛ no ɔkyerɛ sɛ Medina mu no na twemfoɔ ni bɔ mpo no ma no ɔmntimi ne Hazrat Kaab ɛnkasa Hazrat Kaab ɛbɔ amaneɛ sɛ mmerɛ kakra akyiri no de ɔmo hu ni sɛ kɔmhyɛni Muhammad sallam ɛka kyerɛ wɔn ayerenom ne wɔn mmɔfra sɛ wɔn ntwe wɔn ho mpo mfiri wɔn ho na yɛmiɛnsa no na sahabi baako de na ɔyɛ akɔkora ɛno nti ne yere ɛba kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam hɔ no na ɔsrɛ sɛ o Allah somafoɔ sallallahu alaihi wasallam me kunu deɛ ɔno no wawu dada nyaade a odidi onde nyaade a wɔno no nyaade a wɔda nso so na wakɔyɛ panyina ne mfie kɔ anim nti abere bia no ohia mmoa no no de ɔno nyaade obetimi aye ɔne ne yere adi nkita ho sɛ ekunu ne yere di nkita ho ne mmom me de metima ya ama na ne sɛ mɛyɛ aduane ama no ma no aduane ama no na komhyine ka sɛ ai yɛ saa de we nko afama no na Zakab nso so ɛka sɛ menya nso so yɛbi sɛ ɛne ade na me nso so menkɔsrɛ ɛkwan sɛ mfa ma me ho na ɛkyerɛ me saa adwene sɛ saa nipa na yɛama no kwan no deɛ ɔno no yɛ panyini a n'ani fie kɔ anim na meme yɛbabu no nti ne mfata ma me sɛ mɛkɔ akɔsrɛ kwan afiri komhyine hɔ ɛno nti meka kyerɛ meyere sɛ meyere ɛnkɔ Maka sɛne bɛyɛ ɛnkɔba sɛ mɛfrɛ no na meyere agye so no ɔba me nkyɛn ɛno nti nyaadeɛ a ɛfata sɛ ɔne me bɛkasa wabrɛ komhyine si yɛn kwan no ɛwom sɛ saa adwene yɛ ɔnyaɛ na yɛ komhyɛni Muhammad sallam ho dɔ ɛne nti mɔborɔ de ma komhyɛni nti ana ɔde ka saa sɛ mesɛne bɛyɛ a komhyɛni ɛbɛhu ne mmɔbɔ ne saa no nti no sɛ ɔkɔ komhyɛni no atena ase ase a na wato komhyɛni no salamu alaikum kakraka na ɔhwɛ sɛ komhyɛni ano ɛbɛdi aforosane a wɔbɛka bi anaa nso ɔnhunu beebia ɛtɔ da bia ɔka ne ɔsɛ meka ne metiri sɛ ebia komhyɛni bie na no ka ɛgye so nanso me na mante na ɛno akyiri mu sɛ masɔre afiri atenaseɛ no makɔ na masaa da ne m'ani bi abɛto komhyɛni salamu ɛne kɛseɛ mu nanso mahwɛ na no sɛ bia ɔbɛgye so ana ɔngye so na masaa sɔre kɔ na masaa ba bio nanso ne nyinaa akyiri na komhyɛni ɔnyia no nanso tɔ da mu sɛ komhyɛni owia n'ani ɛde hwɛ me na ɛno akyiri no mekɔ ɛyɛ menia mɛgya ɛba bi hɔnom a na mpempi me ne ne te mekɔɛ na ɔyɛ adwuma ɛwɔ ne turo mu na meka kyerɛ sɛ o me nua woyɛ obi a metimi no asusu me asɛm ho na yɛn yɛatena abom mmerɛ tenten na nyaadeɛ a yɛn ntamu no asɛm bi asuma wɔ yɛn mu wonim paa yie sɛ meyɛ muslimni nokwafoɔ na nyaadeɛ a nyaatwemyɛ biara ɛwɔ me mu na ɛnnɛ deɛ mede awerɛhoɔ ne kɔdaa na naba wo nkyɛn sɛ mebɛbisa sɛ ka kyerɛ me sɛ ana meyɛ nyaatwemni nanso wɔanyima no na ɔde n'ani ɛhwɛ soro na ɔka a na ne nkyerɛaseɛ ne sɛ Allah otumfoɔ ne ne somafoɔ nko na nim ne yie na ɔka sɛ ɛberɛ a ne nua no a ɔno no ɛyɛ obi a wɔtumi de n'ahintasɛm sie no ɔmaa no saa ano yie no ɔsɛ hɔ no menya atenka bi sɛ wede asase no mu apua ama me na ɔsɛ mede kɔdaana ne awerɛhoɔ epiei na mehyɛ aseɛ etu mmirika sɛ bɔdamfoɔ na ɛberɛ a mekɔduru kuro nim no onipa bi ɛbaa me nkyɛn na obɛbisa me sɛ na wo ne asumasi na ɔmeka sɛ aane me a na ɔmaa me krataa bi na ɔsɛ saa krataa wei firi ɔhene wei hɔ na saa ɔhene na ɔyɛ Arab kristoni ɔhene bi a na ɔhyɛ Roman aban no ase na berɛ a mebie krataa no mekenkan no na watwerɛ sɛ yɛnim sɛ wo no woyɛ Arabfoɔ panyini nanso Muhammad sallallahu alaihi wasallam agu w'anim ase wɔabrɛ a wo sɛ nka ɔhɔhoa wo no ɔma w'ani die enti ɛbɛyɛ abra yɛn nkyɛn na yɛbɛma wo gyinaberɛ a yɛkorɔn ne yɛdi wo ni na Kaab bin Malik radiyallahu anhu ka sɛ ɛyɛ me nua no ano yie na ɔde maa meyɛ ne wɔfaba ano yie ɔde maa no a ɛberɛ ɔkɔ turo nim no ɔde saa berɛ no na ɛgu so a ama makoma akɔkɔdan na mu paa na ɛberɛ a mekenkan saa krataa no mehunu sɛ ɛde ntohyɛsoɔ bi ato me so na mehunu sɛ wei ebia ne aba bɛyɛ ɔbonsam ne ntohyɛsoɔ
nti ɛhɔ no na meka sɛ ɔsɛ meyɛ ahwɛ yie ne mampori nti ɔse ɔka kyerɛ deɛ ɔde krataa no baeɛ no ɔka yɛ sɛ ɛdi m'akyi na ɛberɛ a ɔduro na obi asogya a ɛgya ne hyeɛ no ɔtetee krataa nim ana ɔde krataa no ɛtoo mu no ɔka kyerɛ no sɛ ɔhene na ɔsomaa wo no fa saa ano yi ɛkɔma no sɛ mahye ne krataa no wei na ɛwei yɛn nsɔhɛ berɛ paa de ma no na ɛkɔwi ase Nyankopɔn tumfoɔ de ne mfom kyɛɛ no ma ne kɔbaa sɛ yi kyerɛ baa kɔmhyɛni mu Muslim sɛ yɛde ne mfom akyɛ no Hazrat Muslim Aud radiyallahu ta'ala anhu ɛka ne baabi sɛ yɛnhwɛ sɛnea Hazrat Ka'b bin Malik ne n'asɛm ne mfato ho no yɛ fa susuo de ma yɛn ɛne sɛ ɔka kɔmhyɛni ho aberɛ bi a ɔka kɔmhyɛni ho ko yɛ ɔko ahodoɔ niberɛ yɛdi maka so nkunu ɔka kɔmhyɛni nanso so ɛnam akwadworo bi a ɔdiiɛ na wantimi ankɔ Tabuku no bi no kɔmhyɛni twe n'aso ma no kɔba sɛ na kɔmhyɛni ɛngye ne salam so kɔmhyɛni si no kwan sɛ ma ɔne muslimfoɔ no mpo nkasa ma no kɔba sɛ yɛma no twe ne ho firi ne yere ho mpo ɛnam so ma saa berɛ no mpo Gɔsanefoɔ hene soma a ɔsomafoɔ bi sɛ ɔmfa krataa mmerɛ no sɛ wo kɔmhyɛni ama wɔ animonyam deɛ yɛnyɛ deɛ animonyam bɛma ne yɛkorɔ ho gyina berɛ na berɛ a yɛka kyerɛ no ka sɛ wei ɛbɛyɛ ɔbonsam ntohwɛ so a ɛtwa toɔ nti wɔtetee krataa no to gu ɛgyam no se fa saa nkrato yi kɔma wɔ hene no sɛ mahye ne krataa no ɛnti Hazrat Muslim Aud radiyallahu ta'ala anhu kyerɛ mu sɛ wohwɛ yɛberɛ mu a yɛwɔ jamaat foɔ no mu a sɛ kɔba sɛ yɛbisa obi nsɛm ahodoɔ mmienu ho ɛwɔ nsintɔ bi a ɔnim a na waka sɛ modeɛ moanhwɛ adwuma a yɛyɛ de aboa jamaat modeɛ moamfa mo ani anto adeɛ a yɛyɛ aboa Ahmadiyya ɛwɔ sɛ ɔmote aseɛ sɛ adwuma a wobɛyɛ ama jamaat no yɛ adeɛ soronko ana jamaat nhyɛ nso yɛ adeɛ soronko nanso yɛhwɛ jamaat nhyɛ mu no obi biara ɔbɛfo jamaat nhyɛ no ɛwɔ sɛ yɛbisa ne ho asɛm ɛmfa ho ne ne gyina berɛ ɛno nti wei ɛyɛ Nyankopɔn tumfoɔ no nhyehyɛeɛ ɛno nti no wobɛtumi ayɛ biribiara deɛ pam bonsam mpo na mmom hwɛ no woanyɛ biribi sɛ ɔyɛ ama yɛatontom ama yɛabɔ wo din na ɛnam soma no kɔba sɛ wobɛyɛ mfonsoɔ ne mpo yɛatontom wɔ wo mfonsoɔ wɔ abrɛ yɛmmisa ho asɛm ɛne ɛba ne saa ma monhwɛ sɛ mannan wa adha monhwɛ no mamfa nyɛ adwuma sɛ papa yɛ a moayɛ no sɛ mokɔyɛ mfonsoɔ ne yɛtwema so ho a na mobɛkenkan papa ahodoɔ amayɛ na mode atwa yɛ mpo a ɛne Nyankopɔn tumfoɔ sɛ monyɛ adeɛ mfa ma Nyankopɔn tumfoɔ no ngye mu ne mmoma monyɛ sɛ mode bɛgye nkɔɔfoɔ samba ne abasobɔdeɛ wei ɛyɛ asɛm a Hazrat Muslim Aud kan wɔ khilafat ahyɛseɛ nim ɛyɛ afe apem ahankoro ne aduasa nsia 1936 ne mu ɛyɛ Tabuk ɛko no ɛyɛ ade a ɛma yɛhunu akɔnto a ɛyɛ nhyira soronko ɛne suro a muslimfoɔ no na ɔmo wom ɛwɔ Arabiafoɔ no ho na ɛhɔnom na muslimfoɔ no yɛma a wɔn frankaa bi ɛbrɛte ɛwɔ bi mu na Hazrat Muslim Aud radiyallahu ta'ala no kyerɛ sɛ ɛberɛ a muslimfoɔ no ɛfiri Tabuk ɛko no baeɛ no Taifoɔ no ɛgye Islam nhyehyɛeɛ ɛtoo mu na nam so ma nkurotu ahodoɔ nso so ɛbɛwura Islam mu ma ɛkɔwi aseɛ no Arab aman mu nyinaa no wɔn ɛbɛgyina Islam frankaa ase ɛberɛ a muslimfoɔ no ɛdane wɔn ani a wɔn ba no ɛkɔn bi so ɛkɔɔ so ɔkwan no ɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Khalid bin Walid ɛkɔn a ɛno no yɛ ɛfiri Najran a ɛyɛ Banu Abdul Madan a wɔn ɛyɛ Banu Haris bin Ka'b abusuakuo no nkorabata baako ɛyɛ Abdul Madan wɔn a saa abusuakuo ɛfiri mu no na wɔn nana paa ɛyɛ Banu Haris a ɔmo nana paa na busuakuo yɛ Banu Haris a na ne din yɛ Amr bin Yazid na wohwɛ riwayat ahodoɔ no bi a ɛyɛ Ibn Sa'd kyerɛ sɛ saa ɛko wei ɛkɔɔ so ɛyɛ Rabiul Awwal hijra akwantuo no afe ɛtɔ so edu ne mu na ebi nso so ɛyɛ Ibn Hisham ɛkyerɛ sɛ wei ɛkɔɔ so ɛwɔ Rabiul Akhir anasa Jumadil Ula bosome no ɛyɛ hijra afe ɛtɔ so du ne mu na wohwɛ kɔmhyɛni konkrom Islam ngoma a Hazrat Mirza Bashir Ahmed ɛtwerɛeɛ no a wakyerɛ sɛ Khalid bin Walid akwantuo wei no ɛkɔɔ so na gyina Rabiul Awwal bosome no ɛyɛ afe ɛtɔ so du ɛwɔ hijra akwantuo no mu na ɔkyerɛ sɛ ansa na ɛkɔ no kɔ so no muslimfoɔ no to nsa frɛ ɛyɛ Hazrat Khalid bin Walid to nsa frɛ saa nkɔfoɔ no sɛ ɔmommra Islam mu ka sɛ sɛ ɔmo bɛwura Islam mu a ɛne ɛbɛyɛ ama ɔmo nsɛnte saa nso ɛneɛ ɛko ana ɛbɛkɔ so ɛne sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ne muslimfoɔ no ko deɛ a kɔmhyɛni ka sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ne muslimfoɔ no ko a monya abotrɛ mo mfrɛ ɔmo mmra asomdwe mu nanso ne nyɛ nti sɛ ɔmo yɛntie na ɔmo yɛ sɛ ɛko a na ɔmo bɛko deɛ ɛne mo ne ɔmo nko na ɛberɛ Hazrat Khalid ɛto nsa frɛ wɔm sɛ ɔmo bɛyɛ muslimfoɔ no wɔn mo nyinaa ɛbɛyɛ muslimfoɔ nti nyamesɛm ne yɛka kyerɛ ɔmo nya deɛ ɛko bi ɛkɔɔ so na Hazrat Khalid ɛtena hɔnom ɛnna kakra na ɔkyerɛ wɔn mo Nyankopɔn no nwoma no na ɔkyerɛ ɔmo kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne sunnat
na wei ene asɛm a kɔmhyɛni Muhammad sallam ɛka kyerɛ Hazrat Khalid bin Walid. ɛno ɛtiri no Hazrat Khalid radiyallahu anhu ɔtwerɛ krataa bi kɔmaa kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ɔtwerɛ sɛ kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne din mu ana Khalid bin Walid atwerɛ saa krataa yi aba sɛ assalamu alayka ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuhu. ɛne sɛ metontom Allah otumfoɔ no obiara nka ne ho, obiara no fata sɛ som no gye sɛ ɔno. wei akyiri no o Allah somafoɔ, Allah otumfoɔ mfa ne ho maborongu so osoma me sɛ menkɔ Banu Haris foɔ no na wokyerɛ me sɛ menkɔ na mento nsa mfrɛ ɔmo mmra Islam wɔ nna mmiɛnsa mu, na sɛ ɔmo gye Islam to mu deɛ ɛneɛ menka ɔmo ho na menkyerɛkyerɛ ɔmo Islam mmra, menkyerɛkyerɛ ɔmo Qur'an kɔnkɔn no ɛne Allah ne somafoɔ no sunnat. na sɛ ɔmo angye Islam anto mu deɛ ɛneɛ me ne ɔmo ɛmfa nsie ne yɛnko. nsɛm no bi wɔ no mu a ɛnyɛ adeɛ a nkyirimu no ɛbaeɛ, nanso nsɛm no bi wɔ no ma yɛnya firi mmeammea ahodoɔ. nanso wohwɛ Islam nkyerɛkyerɛ no na ɛnyɛ ɛno no sɛ yɛbɛhyɛ obi ama no agye Islam atom, na ne mmom botaeɛ no ne sɛ ɔmo ne ankɔ apam sɛ yɛbɛtena asomdwie mu di na ɔmpɛ sɛ ɔmo ɛko tia yɛn deɛ ɛneɛ mo ne ɔmo nko. nti no ɔse ɔbaa wɔ ɔmo nkyɛn na ɔtoo nsa frɛ ɔmo ɛnna mmiɛnsɛm sɛ ɔmo mmra Islam mu, na ɔmo soma apɔnkɔtwifoɔ sɛ ɔmo nkɔ ɔmo sɛ o Banu Haris fo ɔmo gye Islam ntom ɛba ne sa mbɛnya ho bambɔ, na no soma nkɔfoɔ gye Islam ntom na ɔmo twɛ mo ho firi ɛko no ho. ɔka nyamsɛm kyerɛ ɔmo na nkɔfoɔ no agye Islam tom. wei ɛyɛ adeɛ ma asɛm no ɛda adi pefee sɛ ɛberɛ a nkɔfoɔ no twe ɔmo ho firi ɛko ho no ɛne sɛ atamfo no anyɛ sɛ ɔmo bɛtu anamɔ wɔ ɛko ho. nti muslimfoɔ no kɔɔ sɛ ɔmo kɔka nyamsɛm nyɛ ntɔkwa nti na ɔmo kɔe. nti ɔtoa so kyerɛ wɔ krataa no mu sɛ ɛsɛ ne matena wɔ mo mu ɛnna kakra a mekyerɛ wɔ mo nyamesom ne Islam nkyerɛkyerɛ no. ɛne nti kɔmhyɛni Muhammad sallam mmara biara a wɔde bɛma me no ɛno na mɛfa so na mede abɔ me bra ɛne Nyankopɔn no asomdwoe nka. assalamu alayka ya Rasulallah wa rahmatuhu wa barakatuhu. nti kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɛberɛ a ɔkenkan Hazrat Khalid radiyallahu anhu krataa no ɔman anu yie sɛ bismillahir rahmanir rahim Muhammadu Rasulullah. wei ɛyɛ krataa ɛfiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala somafoɔ yɛkɔ Khalid bin Walid hɔ, na mede naseɛ ɛma ɔno Nyankopɔn no obiara nka ne ho, obiara no fata sɛ som no gye sɛ ɔno. ɛno akyiri no wɔ krataa no a wotwerɛ sɛ mmra me hɔ no me nsa aka na mahunu sɛ Banu Haris foɔ no abɛgye Islam atom, na ansa na ɛko no bɛkɔ so no wɔn mu nyinaa ɛka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ɛdi ho adanseɛ. na wei ɛyɛ Nyankopɔn akwankyerɛ a wɔde ama wɔn mo. ɛni saa ne teɛ deɛ ɛnyɛ fa nsɛmmɔdɛ ɛma wɔn sɛ ɔmo sɛ bɛka adom afiri Nyankopɔn ne hunahuna wɔn bɔ ɔmo kɔkɔ afiri Nyankopɔn asotwe ho na fa wɔn ɛbra yɛn nkyɛn. ɛneɛ wassalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyankopɔn asomdwe na homɔborɔ ɛne ne nhyira nka. ɛberɛ a Hazrat Khalid ɛhu saa krataa wei no ɔfa Banu Haris foɔ no mu nnipa bi ɛde baa kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam hɔnom. na wɔn mu din ana ɛdidi so yi wɔn a ɔde wɔn ka no ho bɛyɛ Qais bin Hussein, Yazid bin Abdul Madan, Yazid bin Muajjal, Abdullah bin Qarad, Shidad bin Abdullah, Amir bin Abdullah. ɛberɛ a saa nkɔɔfoɔ yi ɛbɛduru kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam hɔnom no kɔmhyɛni Muhammad sallam bisaa wɔn berɛ a ɔhu wɔn no ɔka sɛ wei mu yɛ hwan mu a kame akɔ sɛ nkɔɔfoɔ yɛ Hindufoɔ. na ɛhɔ no na ɔka sɛ o Allah somafoɔ wei mu yɛ nkurɔfoɔ mu firi Banu Haris. women nkurɔfoɔ yi to kɔmhyɛni wa sallam salam na ɔmaka sɛ yɛde danse sɛ ɔyɛ Allah ne somafoɔ na obiara no ɛfata sɛ som no gye sɛ Allah. kɔmhyɛni kronkron Muhammad sallam kaa sɛ me nso medi danseɛ sɛ obiara no ɛfata sɛ som no gye sɛ Allah, na akyinnɛ biara nim sɛ meyɛ Allah ne somafoɔ. na kɔmhyɛni Muhammad sallam sɛ kaa sɛ nti momɔ ne saa nkurɔfoɔ no a sɛ mo ne watamfo kɔ a moma wɔn dwane no anaa nkurɔfoɔ no ɛyie kɔm obiara no ɔnom a ɔka biribi obiara nka hwee. na kɔmhyɛni sallam sɛ bisa mo berɛ ɛtɔ so mmienu nanso so ɔmo saa yie kɔm obiara no ɔnom a wɔkasae. ɛna kɔmhyɛni sɛ bisa wɔn ɛbɛn ɛtɔ so mmiɛnsa nanso so ne nyina kyerɛ obiara no ɔkasae. kɔpem berɛ a kɔmhyɛni bisa wɔn ɛberɛ a ɛtɔ so ɛnan sɛ mo ne nkurɔfoɔ a sɛ mo ne mo tamfo ko a moma no dwane wɔ ne nan mu no ɛno ne sɛ
ɔmo yɛ nkɔfo a na ɔmo gye ɔmo di sɛ ɔmo tumi paa. Saa bere no ana Yazid bin Abdul Madan etu ana mo ba nim no ka sɛ ayin Allah somafo sallallahu alaihi wasallam yɛ ne saa nkɔfo no a sɛ ne atamfo no hyia ne yɛ ko a yɛ boro ɔmo mo dwane ɔmo na mu no na ɔka saa asɛm ɛmpɛn ɛnan na yɛn yɛ kokodorofo nkɔfo yɛnim ɛko paa. Na komisheni Muhammad sallam ka sɛ sɛnkaza Khalid antwa mbrɛ me sɛ mo agye Islam atom a nka mɛkyekyere mu nka metwa mu nyinaa muti afiri so. Yazid iyi ano sɛ yɛdeɛ nyadeɛ yɛde Khalid ka ɛwɔ papa yewe ho na ɔno deɛ no agye Islam atom ɔse nyadeɛ bɛyɛ nasefo de ama ho na Allah somafo ka sɛ enti mo yɛ nasefo ama hwan na mu yi ano sɛ o Allah somafo yɛn yɛbɛyɛ nasefo de ama Allah ɔtumfo no a ɔnam so ma yɛn sɛ ka akwankyerɛ no wei ya no yɛ oyi ya na edi mu paa. Te komisheni Muhammad sallam ka sɛ waka no korɛ na kyerɛ komisheni ka sɛ ka kyerɛ me sɛ na mo ɛdeɛn ne nam so ma jahiliya bajimbire nim no na mutumi edi nkunim ɛwɔ matamfo so no mu yi ano sɛ yɛn nkɔfo a yɛ a na yɛka yɛn ho bom na yɛko tie atamfo no na yɛhunu sɛ yɛko bom na ɛkoro wɔ mu yɛbɛdi nkunim na nam so ma obi na otimi di yesu nkunim. Ɛbra Islam ɛbae na ɔkeka nkurotu ahodoɔ nyinaa bɔ mu na emusuaku ahodoɔ nso so ɛbɛnya ɛkoro mu no ama ɔmo nso so ɛbɛyɛ ahoɔdenfoɔ paa. Nti Yesu sɛ nyaade a wɔsɛ yɛ no ɔmo ko ɛbɛhia sɛ yɛbɛgye Islam atom ɛfiri sɛ wei ɛne Islam ɛna nyamesom korɔgyen no. Komisheni Muhammad sallam eyi Qais bin Hussein sɛ ɔnkɔyɛ amir mfama Banu Harith no na Shawwal bosome no na wie anasa Zulqada bosome na hyɛse nim no ana komisheni egya wɔn mu nyinaa kwan sɛ wɔn ɛnkɔ na bosome ɛnan akyira wɔn kɔduru mu kurom no hɔ na komisheni Muhammad sallam Nyankopɔn to nsa frɛ no. Komisheni Muhammad sallam ɛkon wakɔnto a etwa to a otuye no na ɛno ne Tabuk ɛkon no na sanso na saa asrafo komisheni soma yɛ na yɛ srani no da no na yɛ Hazrat Usama ana na da no na nkyiremu a ɛwɔ hɔ no no medikan ɛwɔ Hazrat Abubakar ne khilafat bre no ho na metwa ɛho mfonyine ma bɔ no tɔfon kakra ɛne sɛ Bukhari riwayat no ɛkyerɛ sɛ Hazrat Anas bin Malik abamane sɛ komisheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɛde nkɔf asrafo komisheni bɔ nkɔfo amane fa Hazrat Zaid, Hazrat Jafar ana Hazrat Abdullah bin Rawaha wɔn ewu ho na komisheni ka sɛ Hazrat Zaid afa franka no wafa franka no ne yakum no wɔyɛ mogya no sidini na Jafar afa franka no so yakum no na Ibn Rawaha nso so afa franka no na wɔn nso so wɔyɛ mogya no sidifo. Sabre na komisheni Muhammad sallam ni ɛte ni so kɔpem bra Nyankopɔn sekan ahodo num sekan baako ɛfa Islam franka no kɔpem bra odi nkonim atamfo no so ɛyɛ hajjatul wida komisheni na kontu ɛyɛ ne haja etwa to onum no na ofri Maka ɛba Medina no komisheni Muhammad sallam sabre na isuro bia ne homa muslimfo no nanso ne nyina ɛkyere no na ɛkame akɔyɛ sɛ Romanfo no wɔn na wɔn de ehu kakra ɛyɛ ato muslimfo no ɛfiri sɛ na Kristofo no ɔmo no ɔmo guso ɛde wɔn tumi na ɔmo ahoɔden ɛhoahoa ɔmo nti na akɔba sɛ ɔmo betimi ato ahyɛ muslimfo no so ɛbrɛ bia nanso na akɔhia sɛ ɛyɛ mota ɛkon no mu no so komisheni Muslim bedi atamfo no so rɛ na ewudi ɔmo di muslimfo no ɔmo atua ho ka ɛni ti ɛbra komisheni Muhammad sallam efiri hajj na obedru Medina no na encha ekra ana komisheni Muhammad sallam ede asrafo edi Hazrat Usama bin Zaid echi se wo mo enko saabia wi na omo nkoto nhye atamfo no so na ahobobo a na ewo saa akwanto wi mu no eye enamienu ansa na omo beko no ana komisheni Muhammad sallam oto otwa no kon ehwe dan sabre na komisheni Muslim akase muslim fo no enko no mo kokuntia eye Roman fo no na bia Zaid yekum no to ye no komisheni ka se Zaid onko Hazrat Usama onko bia yekum ne papa Usama Zaid to ye no onko kon emfa ntwetwa nje ne papa ana onko no mfa nhye ne papa na mu
na hɔ no ɔka sɛ ɔnkɔ Darqa ana Balqa ɛyɛ bea bi a ɛwɔ ana Darum ɛyɛ bea bi a ɛwɔ Syria, na Darum no nso so ɛyɛ bea bi a sɛ ɔrekɔ Misr ɛyɛ Egypt a ɛwɔ bea bi a ɛfrɛ no Wadi al-Qura ɛyɛ Damascus kwan mu, na Darum yɛ bea bi a ɛwɔ Palestine ɛyɛ Gaza ɛne Egypt kwan mu. Saa so ana yɛwɔ bea bi a ɛfrɛ no Abna a ɛno nso so ɛwɔ Syria ɛne Balkan mfimfini, na kɔmhyɛni ka kyerɛ sɛ ɔmfa Amerika ntɛntɛm ɔnkɔɔ sɛ ne bɛ wɔbɛduru hɔnom ntɛm, na sɛ woduru no Nyankopɔn de nkonimdie ma wo a ɛne montena hɔnom ɛnna kakra na momfa obi ɔbɛkyerɛ mo kwan ɛwɔ hɔ, na momma nkɔfoɔ ndi mo anim ka no monkɔ biebie kwan mu ma mo. Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam de ɔno ankasa ne nsa ɛkyekyeree frankaa ma Hazrat Usama, na ɔka sɛ Allah ɔtomfo mmorohofoɔ no din mu, ko Allah ne din mu, na Allah ɔtomfoɔ no din ana twe ho firi bɔne ho, hwɛ na wandi obi nhwammɔ, hwɛ na wankum mmaa na wankum mmɔfra, na hwɛ na wampere ho sɛ wo ne atamfo no bɛdi mponimpo, na mmom sɛ kɔba sɛ atamfo no mmom yɛ sɛ ɔmo no bɛdi mponimpo deɛ ɛne wɔ mo nko. Na ɔka sɛ kyine bi anim sɛ wonnim sɛ ebi a ɛbɛnam wei so ama Nyankopɔn asɔ wahwɛ, nanso ka sɛ o Allah ɔtomfoɔ sombo ma me sɛ me ne saa nkɔfo wei ɛbɛko na ɛtwe wɔn mo akra afiri yɛn nkyɛn. Wei ne mpaebɔ a kɔmhyɛni Muslim kyerɛ wɔn sɛ nyaade a ntɔkwa nti na wɔn kɔ baabi biara wɔmɛtumi atwitwa agye wɔn afiri ɛko ho no wɔn ntwe wɔn ho firi ɛko ho, na mmom sɛ kɔba sɛ ɔmo ɛyere so sɛ ɔsɛ ko ana ɔmo kɔ ɛne wɔn mo ɛnko, ɛnɛ sɛ bɛsɛ ɔmo bɛko a wɔn mfa kom yɛ ɛne animonyam nko, na mmom hwɛ na wɔn anda ne wɔn ani sɛ wɔn a wɔn suro adeɛ. Nti wɔka sɛ monka sɛ o Allah yɛyɛ wɔn nko a na wɔn so yɛ wɔn nko a, na Onyankopɔn yɛ mo ma so nwi ɛne wɔn so mo ma so nwi ɛwɔ wɔn nsam, na wɔn nko ana bɛtumi asombo ama yɛn atia wɔn mo. Na kɔmhyɛni ka sɛ monte ase sɛ ɔsoro ahemman no ɛwɔ sekan no ɛhan ase. Hazrat Usama ka sɛ berɛ a yɛtu saa ɛkwan wei no, kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ɛkyekyerɛ frankaa ɛde maa yɛn, na Buraida bin Husayb ɛna ɛde saa frankaa no maa no, na muslimfoɔ no gyina wɔ Juruf, na saa bea yi ɛyɛ kwansini mmiɛnsa sɛ wofiri Medina na tifi ɛrekɔ hɔ a ɔsɛ muhajirinfoɔ ne ansarfoɔ no obiara ne ɔno mu a ɔkaeɛ a ɔno no wankɔ saa ɛko bi. ɛsɛ Hazrat Abubakar, Hazrat Umar, Hazrat Abu Ubaida bin al-Jarrah, Hazrat Sa'd bin Abi Waqqas, Hazrat Sa'd bin Zaid, Hazrat Qatada bin Nu'man, ana Hazrat Salama bin Aslam. ɔmo ne nkurɔfoɔ a yɛde ɔmo nyinaa hyɛ Hazrat Usama ase. Na ebinom ka sɛ saa babunu wei ɛyɛ babunu a yɛyɛ no commander ɛwɔ ɛyɛ muhajirin animdifoɔ akɛseɛfoɔ no. ɛwɔ na kɔmhyɛni Muhammad Islam ɔtee saa asɛm wei na ne bufu yi, na saa mmerɛ na kɔmhyɛni Muhammad Islam wɔde ntoma bi akyekyere ne ti, na kɔmhyɛni Muhammad Islam ɔde ntoma kataa no ho, na ɔbɛgyina simpie so na ɔtontom Nyankopɔn di no ɔka sɛ o mo nkurɔfoɔ, nsɛm a maka fa ɛyɛ Usama ho ne nsɛm a ɛyɛ nhwɛmo die nsɛm, ɛyɛ nsɛm a aha me paa, na mama menkyerɛ ma monte ase sɛ ɛne ebi a mo asɔre atia obi biara a mayi ne so yɛ amere ma me, monte ase sɛ ɔyɛ obi a yɛde adwuma hyɛ ne sɛ obɛtumi ayɛ. Onipa a ɔyɛ nokwafoɔ no sɛ ɔwu kɔ a ne ba nso so ɛbɛtumi afata sɛ yɛde dwumadie bɛhyɛ ne nsa, na mo nyinaa mu nim sɛnea Usama ɛne ne papa na ɔmo etie nyamesomfoɔ na ɛbɛtumi adwene papa afa wɔn ho. ɛno nti kɔmhyɛni kaa sɛ mongye afutu papa ɛmfiri me hɔnom a ɛfa Usama ho, ɛfiri sɛ ɔyɛ onipa a ɔdi mu wɔ mo mu, ɔka wɔn a mudi mu wɔ mo mu no. Nti muslimfoɔ no a na ɔmo ne Hazrat Usama ɛrekɔ saa ɛko wei no, wɔn ne kɔmhyɛni Muhammad sallam mu tete ɛwɔ Juruf bi anim, na kɔmhyɛni no yareɛ no hyɛ aseɛ sɛ ɛrekɔ soro, na kɔmhyɛni tɔkɔɔ so kaa sɛ monsoma ɛyɛ Usama ne n'asraafoɔ no sɛ wɔn nkɔ saa ɛko wei. ɛno nti na yɛ kwasiada saa bere na kɔmhyɛni Muhammad sallam ne yareɛ no emu ayɛ dene, nti Hazrat Usama ɛsaa dane n'ani ɛbaeɛ no bɛhu sɛ kɔmhyɛni Muhammad sallam na watɔ kɔtɔboro nsa, na hɔ no na nkɔfoɔ ɛmaa kɔmhyɛni Muhammad sallam aduro ma no nomeɛ, na Hazrat Usama esi ne tiri ase na ɔfii kɔmhyɛni Muhammad sallam moma so, na kɔmhyɛni ntimi nkasa yie,
nanso kɔmhyɛni de ne nsa mmienu no epagya kɔɔ soro na ɔde to Hazrat Usama apampam na Hazrat Usama ɛka sɛ mete aseɛ sɛ kɔmhyɛni ne na ɔbɔ mpaeɛ ɛde ama me na Hazrat Usama saa da ne ne kɔ asrafoɔ no hɔnom na ɛyɛ adwada no ɔsa ba kɔmhyɛni Muhammad sallam nkyɛn saa bere na kɔmhyɛni ani so atetena ma ne ho atɔ no na kɔmhyɛni ka kyerɛ Hazrat Usama sɛ ɛne Nyankopɔn hyira ɛnkɔ saa akɔntɔ wei na Hazrat Usama ɛberɛ a ɔde n'ani ɛkyerɛ akwantuo so no na ɔne ne nkurɔfoɔ kɔ no ɛhɔ no na wayɛ n'apɛdeɛ sɛ ɔbɛkɔ ɛhɔ nom ana ne maame ɛyɛ Hazrat Usama ne maame Ummi Ayman ɛsoma a nkratoɔ bi efi ma obi sɛ ɔmfa nkɔma Hazrat Usama sɛ kɔmhyɛni Muslim kame akɔyɛ sɛ ne mframa yɛtwa toa na ɔnhome no ɛhɔ na Hazrat Usama de mekae saa da ne n'ani ɛba kɔmhyɛni hɔ nom na san Hazrat Umar ne Hazrat Abu Ubaida ɛka ho na saa mmerɛ na kɔmhyɛni Muslim owuo ɛfa no saa bere no mu ɛna kɔmhyɛni Muslim ɛfiri mu ɛkɔbaa ne saa na Muslimfoɔ no ɔmo Juruf asrafoɔ no wɔn aba Medina na Hazrat Buraida bin Husayb ɔfa Hazrat Usama franka no asaba na ɔmo nyinaa ɔde franka no bɛsi kɔmhyɛni no pono ano na aba riwayat bi sɛ Hazrat Usama asrafoɔ no na ɔmo gyina Zul Khushab bianim hɔ no mo te sɛ kɔmhyɛni Muslim ɛfiri mu ɛyɛ Zul Khushab no ɛyɛ bia bɛ bonha bi a bɛsɛ anadwo baako kwantu sɛ ofiri Medina ɛkɔ ha ne kɔ wiase no ɔmo nyinaa ɛsa ba wɔn akyi nti ɛberɛ a kɔmhyɛni Muhammad sallam ɛfiri na nkɔfoɔ yɛ bayat ɛwɔ Hazrat Abubakar nsaase no Hazrat Abubakar radiyallahu anhu ka kyerɛ Hazrat Buraida bin Husayb sɛ ɔmfa frankaa no ɔmfa nkɔ Usama fie na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔmfa n'ani nkyerɛ botaeɛ a kɔmhyɛni soma no nsa na ɔfiri mu no nti Hazrat Buraida ɛde frankaa no ɛbae na asraafoɔ no na ɔmo dodoɔ bɛyɛ sɛ mpem mmiɛnsa a na ebinom ɔmo mu wɔ ha nso na ɛtwi na narration ɛyɛ na riwayat bi kyerɛ sɛ na ɔmo yɛ wɔ ha nso na ɔmo kyerɛ sɛ ɛberɛ a kɔmhyɛni firi mu no na de kyeɛ no Hazrat Abubakar radiyallahu anhu ɛbɔ dawuro kɛseɛ na ɔkaa sɛ Nyankopɔn otumfoɔ ne somafoɔ nhyehyɛeɛ a ɔyɛɛ sɛ Usama ɛnkɔ akɔntuo mu no ɛwɔ sɛ Usama ɛkɔ saa akɔntuo no pɛpɛɛpɛ Hazrat Muslim Aud radiyallahu ta'ala anhu ɛka sɛ ɛberɛ a kɔmhyɛni Muhammad sallam ɛfiri mu no Arabfoɔ no nyinaa ɛtwe wɔn ho ɛfiri Islam ho na Hazrat Ali Hazrat Omar ne Hazrat Ali a wɔn yɛ akokodurufoɔ no mpo asɛm no ɛto wɔn pusam no kɔba sɛ wɔn nso ɛho dwiri wɔn mo na wei ɛde ntoto bebree ɛba Arab man mu ɛno nti Hazrat Usama ne ɛyɛɛ no ɛyɛ ɔsrani panyina na ɔda asrafoɔ no kɔmhyɛni Muslim somaeɛ sɛ wɔnkɔ saa bea no na akɔnto no manhyɛ ase mpo ana kɔmhyɛni Muslim ɛfiri mu na saa berɛ no Arabiafoɔ no yɛ sɛ wɔn sɔre atia Islam na saa berɛ no ana binom kaa sɛ saa berɛ wei a basabasayɛ ɛkɔ so yi ana yɛsɛ soma Usama ne asrafoɔ no sɛ wɔn nkɔ Romefoɔ nkɔko ntia wɔn mo ɛne hwan na bɛka akyire bɛka nkɔkorafoɔ nkɔ akyire hwan na bɛbɔ Medina ho ban nti ebinom susu sɛ ɛne ɛbɛyɛ a nka Hazrat Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ebinom bɛkɔ Hazrat Abubakar hɔ na nka wɔn mo akɔ susu akyerɛ ne sɛ ɛbɛyɛ a nka wɔn twɛn ma basabasayɛ a ɛkɔ so Medina ɛnkɔ fam ansa na wɔn saa asrafoɔ no akɔ Rome nti hɔ sahabafoɔ akukudamfoɔ bi ba Hazrat Abubakar hɔnom na wɔn de saa asɛm bɛto Hazrat Abubakar nim sɛ nka wɔn ɔntwɛn na nka basabasayɛ no mmra fam ansa na wɔsoma saa asrafoɔ no na wɔn Hazrat Abubakar de abufuo yi wɔn no sɛ anamo mo bɛpɛ sɛ kɔmhyɛni Muhammad sallam wuo akyi ɛyɛ Abu Quhafa ne babɛma ɛyɛ Abubakar adwuma a obɛdi kan yɛ ne sɛ adwuma a kɔmhyɛni sallam somaeɛ sɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔdi no memɛsi ho kwan anaa na Hazrat Abubakar ka sɛ mede Nyankopɔn tumfoɔ no din ɛdi nse sɛ ɛkɔba sɛ atamfo no ɛbɔ wura Medina na wɔn kum wɔn wɔ ha nyinaa atwi fa mmaa ne mmarima so te sɛ nkraman a ɛnyɛ ade a memema saa asrafoɔ wei aka akyire gye sɛ mama wɔn akɔ bea a kɔmhyɛni Muslim hyɛɛ sɛ wɔn nkɔ no na wei ɛne gyidi a na Hazrat Abubakar wɔ ɛne sɛ Nyankopɔn se Muhammad Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ɛne sɛ Muhammad Allah ɔsomfoɔ ne somafoɔ na wɔn mu a wɔn ka kɔmhyɛni Muhammad sallam ho no wɔn yɛ nkurɔfoɔ a wɔn ani ɛden ɛwɔ atamfo no so wɔn yɛ ashidda'u 'ala al-kuffar wei ɛne kwan yɛn fa so a wɔn etimi hyɛ saa kyɛfa wei ma
Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu wakan bibi afa eye ne ngoma bi a bosha meza al Islam waka Hazrat Usama ho asam ewo ne ngoma friend Sirrul Khilafat Musa ibn Athir atre afa abakosam Musa ebra komsheni Muhammad Islam hu ebebo ebeda no na asam no kodru Ata bin Usaid hono no o shaase se o kwa hinta ne ho na maka eko awusu ma no ko bas arab fo bebre ana omotwe omo free Islam ho se omo ja Islam sabre no ana nya atwemfo ni bi epie ba animu ema yehunu nya atwemfo no kredie ene omo hintasem na jiwfo no ne kristofo no shaase se omo hwe akwanya kese na komato ahye Islam so na Muslim for no ma be te se odwan a eno no anadwebere mu nsuo etoboro wo mo no munya bia nhye no na omumu kakra bi na ba ya atamfo na sahabre na Hazrat Abubakar ibn Kathir Hazrat Abubakar se we mu yan krofo a wo mu su se Hazrat Usama nasrafo no se wo mu kwa o metimi ato ahye Muslim for no so e o Medina na no so Hazrat Abubakar radiyallahu anhu ka se mede ono nyankopon no a menkwa ehye ne nsam no edin se koba se asrafo no mpo ebekọ akwanto we na atamfo na to ahye nso we akire atietie yen so aye pasa de a ni nyina tire nya de a mema komsheni mo muslim ne nhyehyɛ a ɔyɛ no mema no abɔfom da nti etwa ne tia Hazrat Abubakar obomode se nhyehyɛ a komsheni mo muslim de gu akwam no ebesipi na yaye ne sania ɔhyɛ ye ne pepepe Hazrat Abubakar ka se obi biara na ka Usama asrafo no ho no omomodin se obebobo no ho efise komsheni ana obi biara komsheni muslim ka se onko sa ko ni bi no he no wan ka kire na me soso nya de mema obi akwan se obetene ho akira obetene ho aka kire wo sa ekun we ho na wo so obi a ekosa akun we ni kwaso bi tene ho ka kire ni nyina mu no efa Hazrat Abubakar suma sa asrafo so monko Rome no ya twere se Hazrat Abubakar dia na nhye Hazrat Usama se ombobo asrafo na e ojuruf nti Hazrat Abubakar na kasa ko honum na okoye hwehwemu e asrafo no ho na ohyehyɛ wo makama efa we hunu yenya amane bobi so se Hazrat Abubakar kata Hazrat Usama se osusu se hu hia pa de a ene ebe ya jai Hazrat Umar manen kame ho sane be obeboa me wo madwuma no na Hazrat Usama ema ho kwan na saase moyi etire no ebre biara Hazrat Umar ebeshia Hazrat Usama no impo kopembra Hazrat Umar be khalifa no na Hazrat Umar echia Hazrat Usama se assalamu alayka ayyuha al-amir se o amir nyakopa na sumnyen kan na yana Hazrat Usama so ya no se ghafara Allahu lakum sinya kopon so on kata usin to so famfom nchawo Hazrat Abubakar afutu awdema Hazrat Usama no okaka ho so se ade biara komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kacha saye no ye ni nyina na hwe ana wambu ani angu komsheni no nsam no anya ni bia na so bia wo ho enchiremu a ewo ekon no ho medikan aka atodwa ntimeja no ha sei na sa asrafo we sene medikan aka se komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kacha so omonko no omkodi nkonim na omsa ba wo mo achi ai Muslim atamfo ne bi yekumbi ana ya chi binum aprisanfo na nya de Muslim fo no bia mpo ehwe ne nkwa about the wayat ahudo musa Muslim fo no etena Medina abonten be se enna aduana yekosi enna aduosumu enwechi no musa de no mani eba Medina komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam hodo ana Hazrat Abubakar wadema no eno ne se komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kasa odef ne nsa chechire frank adama Hazrat Usama na hono na Hazrat Abubakar ka se me den ana masane sa franka na komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kasa de nsa esane no enti ebra Usama ne asrafo ne eba e nya de omosane franka no etire no franka ne eka Hazrat Usama efi kopembra Hazrat Usama efremu
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nyankopɔn fa ne nhyira na dom gonhyeni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɛne n'akyidifo so. Wei ana asɛm no abɛba na wieɛ ɛwɔ ɛko akontu ahodoɔ no. Na Nyankopɔn yɛ adom a ebi a daakye yɛbɛhwɛ abakɔsɛm ho kyɛfa foforo. Sɛ Nyankopɔn pa. Saa gyina bere mu no ɛyɛ awufoɔ mmienu ana mɛpɛ sɛ mɛka wɔn ho asɛm ɛno akyiri mi a mɛyɛ janaza nso so ɛde ama wɔn inshallah. Ne de kan Mukarram Azizur Rahman Khalid Saib ɔyɛ murabbi silsila ɛna kakra mu no ofiri mu America ɔbɛra wɔde mfie aduoson nkron 79 years. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Owufoɔ yi ne nanaba ɛyɛ ne nanabɛɛma na ɔyɛ bɔhyɛ mida Islam ne suani ɛyɛ Mia Rang Ali Sahib radiyallahu anhu. Na ɛfa jamia ɔkɔkɔ sua adeɛ no ho no nkyerɛmu no sɛ ɔkasa bra na mewɔ gyina pan ɛtɔ so enso no mu no saa bra na mekɔ suku Talim Muslim High School ana Maulana Qazi Muhammad Nazir Sahib ɔba ha no bɛka nyamesɛm ɛkyerɛ ehia behia sɛ betu yɛ kra asi wɔnom asom Islam na hɔ no na adesuafo bebre a wɔn tie saa nyamesɛm kan no ɔmo ɛtɔ ɔmo akoma som a ɛbra nyamsɛm kan no kɔ na wiɛ no owufoɔ yi nso nya apɛde sɛ ɔno nso ebetu ne ho asi hɔnom ama jamaat adwuma nisa ne nti ɔno nso ɛkɔwura jamia na interview a ɔyɛɛ no ɛkyere no ɛyɛ afi apem ahankoro ne aduosia ne 1960 no onya akwanya ewura jamia na saa nso na afi apem ahankoro ne aduosia nkoro 1969 no ɔgye ɛyɛ shahid degree abodin odi mfie nkoro ɛwɔ jamia aduosia nim ɛfiri sɛ ɔbrɛ wɔn teteɛ nim na ebere bi onya train akwanhyia ne saa ne ntino oprepra bebre ɛma ɔkɔgye na home mfie mienu kɔsa no hɛre ne miadom ne nkwa onya ne tiri edidi mu na ɔta aka sɛ ɛyɛ khalifa ɔtɔso miɛnsa rahimahullah ne mpa ɛbɔ so nanam so ma onya ho bambɔ ɛno ɛkyere no ɔyɛ adwuma ɛwɔ Sierra Leone, Nigeria, Ghana, Tanzania, ana Zanzibar na Pakistan nso so no ɔyɛ adwuma sɛ sɔfo ɛwɔ miamia hodo bebre ɛno ɛkyere no ɔbaa na homegyem no ɔbɛyɛ adwuma wɔ Tahrik Jadid ɛwɔ Wakalat Ishaat Rabwa mu ne nana bɛma ɛyɛ Hamza Ubaidullah a ɔno nso ɛyɛ murabbi a wawie jamia ɔkasɛ ɛyɛ Azizur Rahman Saib ɔyɛ me nana ina ɔta kasɛ ɛyɛ abibire mu no tɔda ne yɛyɛ adwuma wɔ hɔnom na ɛho kyerɛte mama no kɔba sɛ yɛnoa mo a ne yɛde nkyere nkwa apete so ne yɛdi nana yɛni carry yɛni makobia yɛni atoside bi yɛde bɛka ho adi nti tɔda yɛ aduane no ɛyɛ dene ma no kɔba sɛ tɔda mpo a yɛnya bi na ɛkɔm adeɛ ne yɛbu ada wei ɛne asɔfo a wɔn di kan ne afɔrebɔ ahodoɔ wɔn bɔ ɛde ma yɛn a wei ɛyɛ adeɛ wɔ sɛ ɛnɛ asɔfo aba yɛhwɛ saa fa susu yɛn yɛde to yɛn nim ne babɛma ɛyɛ Anisur Rahman Anas ɔkasɛ nyadeɛ me papa bɛma ho kan sɛ aduane bi bɛkɔ ɔsɛ yɛn mu mpo gya asabere mu no mpɛn pii ɛyɛ na ɔkasɛ sɛ nkankɔfoɔ ɛbɛgye wɔn mu ɔbɛgye aduane foforɔ adi no ɔkasɛ deɛ nkɔfoɔ adi ama no ka na ɛna ɔbɛdi no ɔkasɛ sɛ bɔhyɛ me Islam timi di aduane ase aka a ade nti na memi ntimi di aduane ase aka na ɔyɛ obi a ɛfiti ne mmabunu mu bɛnyina na ɔyɛ tahajudiyɛfoɔ paa na ɔyɛ obi a ɔseresere afoforɔ ne afoforɔ di nkitaho yɛ ɔyɛ ɔtene ne mmɔdemmɔfoɔ ɔyɛ nokwafoɔ na obi ɔne khilafato twaka kɛseɛ paa na ɔwufoɔ na ɔyɛ musi na berɛ a memetena Ghana sɛ khalifa no ɔne me ɛtena yie paa na ɔne me tena wɔ wiemyɛ berɛ mu ɔyɛ wiemfoɔ na ɔma mɛma mienu ana mama miɛnsa na ɔwɔ nananom mmaa ne mɛma bebree Nyankopɔn ɔmfa ne homɔboro ngu owufoɔ so ɔmfa ne mfom nkyɛn no nkorɔ no gyina berɛ janaza ɛtɔ so mienu ɛyɛ Mukarram Aidi Humaidi Sahib a ɔfiri Indonesia ɛyɛ November da ɛtɔ so aduonu mienu no ana Nyankopɔn yɛ no wɔtimi kɔ umra ɛhɔ no na ɔyare na ɔhwere ne nkwa wabra no adi mfie aduoso nso 77 ɛwɔ Medina Munawwara mu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun yɛ Allah de ne nkyɛn ne besane akɔ na busua mu no amadi a ebewura mu ɛwɔ afi apem hankro ne aduasa ne mu ɛba no 1930s ne mu wabra ɛyɛ ne wɔfa Muhammad Raul Saib ɛyɛ bayat ɛwɔ Hazrat Rahmat Ali Sahib ne nsase na ɛno ɛkyere ne nana mɛma ne mma nso so ɛyɛ bayat ebewura amadi a Muslim konim ne ɛyɛ nase bɛma ɛyɛ Basuki Ahmed Saib ɔyɛ sɔfoɔ ɔkasɛ mikun ɛyɛ mase bɛma yɛ obi a ɛda ne mu ne anadwo bere nyina na ɔwɔ nyamesɛm ka ho apɛdeɛ paa na bere biara na ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔde ne kra bɔ afɔreɛ na sɛ onya akwanya biara sɛ ɔno bibidi nkɔma na akɔkɔ nyamesɛm ka
na kwan a ɔfa so ka ne nyamesɛm no so no ɛyɛ ana ɔde nsɛm a ɛmu odu paa na ɛka nyamesɛm na ne nyamesɛm ka no so yɛ adeɛ yɛfa susu ɛde ma asɔfo ne baba ka sɛ me papa ɛyɛ a ne baba atwerɛ sɛ ne papa ɛyɛ a na bere bi ɔkɔ asɔɔdɛm na ɔkɔfra azan na wadi mmerɛ kakra asɔɔdɛm akaka ala ɔtomfoɔ na wakaka yɛ na ɔkenkan kora no kɔnkɔn na bere bia na ɔkenkan kora no kɔnkɔn ɔkenkan commentary no so a na wasensan so akyerɛ baabi a ɔpɛ sɛ ɔsua biribi sɛ no bɛbɛtumi da ka nyamesɛm ɛnyɛ ade ɔtwe ne ho firi tahagye ho da ne mpo bɛɛ a na wadi mfeɛ aduoso nsia no na ɔgu so adi moto ɛne tu kwan ɛkɔka nyamesɛm na bere bia na ɔka kyerɛ ne mmɔfra sɛ mohɛ na maama jamaat sikasɛm anyɛ basaa na bere a ɔkɔɔ umra no ɔno na ɔyɛ group leader ɔda ɛdɔm no ano na ɔno ɔmo kɔ nyina no na ɔka kyerɛ wɔn sɛ sɛ ɛfiri hanom kɔ a mɛkɔ ɔka nyamesɛm bebree ma ka kyerɛ wɔn sɛ amadi a muslimfoɔ no abi aba maka aba abɛyɛ hajj na bere a dɔktani a ɔhwɛ no wɔ hɔnom no bere a ɔyare yɛn dɔktani no dɔkta no ka sɛ dɔkta no n'ani gye onipa wei ne nyamesɛm ne ne nyamesuro ho na Nyankopɔn yɛ n'adom a yɛtumi esie no Jannatul Baqi ofiri mu ɛwɔ hɔnom na yɛsie no Jannatul Baqi na yɛn ɛyɛ Ahmadiyyafoɔ mo ɛyɛ Pakistanfoɔ no hwɛ a maalamfoɔ na mɛkɔ ama Ahmadiyyafoɔ mo Pakistan yɛnsie wɔn ɛwɔ asie ahodoɔ mu yɛnhwɛ sɛ Ahmadiyyani muslimni a ɔno no akɔwu ɛwɔ Medina yɛsie ne ɛwɔ Jannatul Baqi nanso saa nkɔfoɔ mo mutumi ɛwɔ hefa wɔn kasa wɔn awie ɛba saa maalamfoɔ nyina wɔn awie ɛba sisi inshallah Secretary Tabligh Indonesia ɛyɛ Ganawun Wardi Sahib ɛkasɛ papa wei ɛyɛ nyamesɛm kafoɔ a na ɔde ahokeka ne ahosɛpɛ kɛseɛ na ɛka nyamesɛm paa ɔyɛ obi a ɔyɛ ɔma saa asɛm bɛyɛ n'abɔdin sɛ ɔno deɛ ɔmma da bia mpa no ho abra ɔnka nyamesɛm na ɔwɔ moto dada bi a ɛyɛ ɔtena so na ɔde tu kwan kɔ akyirikyiri kɔka nyamesɛm mmiamia ahodoɔ bi a nkɔfoɔ ɛsɔre tia jamaat no nso ɔkɔ hɔnom na ɔkɔka nyamesɛm akyerɛ nkɔfoɔ bebree anam sɛ ma nkɔfoɔ abɛyɛ bayat ɔyɛ obi a ɛka sɛ na ɔne khilafat wotwa ka kɛseɛ paa na ɔdɔ kɛseɛ de ma khilafat na nyame ado na ɔyɛ musi wɔgya ne mama ɛnan ana mama ɛnananom so edu sɛne mede kan ne ba bɛma ɛyɛ nase bɛma ɛyɛ ɔsɔfo Nyankopɔn fa ne homɔboro ngu no so no mfa ne mfom nkyɛ no kɔ no gyina brɛdaa الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر